Praise the Lord. Hallelujah. Adofo Nyankopɔn unshira obebre sanse onyame do omo be no omo hwehwe ne chiri kwan omo de omo hoto ne so Nyankopɔn shira o. Ye Nyankopɔn ye bompa ye da wase woni ye di ne yie akora ye mu ahwe ye nso ebedu saa bre empo ye koda ye da ye sorry na wabata nsa ne kita ye mu ye omobro hunu nko anti eni odo a wode do ye ya bompa ye sama wasem so enkasa nkyerɛ ye ntimi fammo ye bra emfa nhye wani onyam with Jesus Christ with him ya bompa ye. Amen. Odo fon ma akwa abanenso e de bauti ase sendwumedi so ye be fa yakenkan sam afi Hiob eti eduasan wotwe Job 38 efi ne Job 38 efi ne chichemu dunsia edikosi dun enwotwe 16 to 18. I say, so, what should share baby be a sutine efiba? Ubeti mi ehu na wuni baby a apple efiba. Adofuno apple no po yenim ne fiti ase na akwa ko hu na wie ye. Na akwa ko hu apple buno mo nia apple gina so. Nipa hu ade ne nyansa ntimi no hu can say mfidie ne ade omutim nipa timi ye de rewrewrewra bebi ombewra nanso bebi bebre o hwa nipa nya hu ye isan say nyame nko a nanim eno Nyankopɔn bisa Job sansam yi adofonom ye hwa hu ye hia Job ko mu ofe mu ohwere ne manyina na japade nyina ono mu ankasa ne yiri kura jai no emo no ankasa mpo no ekuro efi ne timo beka ne na ase owrewre ne ho na ensuo na mu odofo we nyina echi no Nyankopɔn pese o kire Job se bibie ni ho a ono asafo radio ntimi nye ntino bisa Job questions said ya ukasa ye eko ne woni ye ekofe won hwe ne ya na wakasa ti Nyankopɔn so amani ato ye ya na kyese nyame no ye debi wo hye ye mbo ebidodo ye wo wi ase yi de osefo ne be sorry nanso onni nkunim onya brofo be kasa onya upper hand ne da esan say Onyankopɔn empene so se nyame se ma pene so a ena ye adwuma o se me mpene so a entimi nye adwuma esan say yesum onyame a ote ase ni ono kana no na bemu ni o hyenso no na ejina ene ti obisa Job sansam ya na obisa ye nso yama ne hunu ni ya hawo enu Job de ho hwe na so ye ya pa ba so ye ya kasa poetie nyame Nyankopɔn se bibia nso ne ye otene ni ama ne hu ndoso de edoso se de ampa Onyankopɔn be yina efi ni nyina emu ya ade eda ho se amane ne ade beba ba entimi mbunkam emfa yenso na obisa Job no de bisa yenso se so woni bebi a owuo mpo ne napono wo ani bebi e wo na so wehu apono a ebie ko ohaw ne ateti mu wehu da Onyankopɔn pese yehu se ono na owo in control ono na wiase osoro ne asase ne other planets ne bibi ara ono na oboye ne tirimopo mu no mani pa betna planet and friend earth and I friend asase yi so odofo say nyame ye ni ne ho agro say nyame okasa eye final ono no ka be mu no hye so ejina oye nyame prekope. He's God by himself. Hallelujah. No bisa say na munim bebi a asase na kokodu so woni musa eniema nyina Onyankopɔn se ama nim waye medie minim osisi enim ayen kan kire no yenim se dia wa hye niama aponisi so se esiso se sensen ho obi nim se dia wiem sensen ho yi a wuti plane mu a mununkum bi sensen ase
ɛyɛ wawa wobɛn mmepɔ a sɛdeɛ onyame ahyehyɛ no ɛnkyɛn biara asɔre kɔ baabi a ma me bɛn bepɔ paa wohwɛ sɛdeɛ nyame ahyehyɛ no ne nsuo a colours ahodoɔ ebi yɛ green ebi yɛ blue ebi yɛ korɔgyen sɛ nyame wansuro na hwan na wobɛsuro no ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso ɛnyɛ nyame mu awerɛhyɛ mu wɔ yesu din mu amen.